ɛna ne nansan ya tabiri asɛm bi to ya pronso sɛ abrantia ye friend Frank Amwa wone Malalee Adepa ene ye adwuma na sa Malalee Adepa no next ho nwoma milo ene nido ene adeade enwoma Malalee woton eno no ewo ukọ adum a eho ena woton nwoma ena wo warehouse kama ewo stadium ho ena Malalee Adepa ne nwoma no ebiguo na woni abrantia Frank Amwa wo betena ha se Malalee asem a woni no edie no ense emfata ni nyina ne se woni ne ya adwuma na afekora mai na woton nwoma de koma no kama na enwoma woni no eton abosome enso no eka watabiri de ato saa Frank no so no enya tiketwa chese wotwe ne komba bia ontwe na receipt akodo a abrantie Amwa ene no ya adwuma nyina no watabiri de ba studio ha ene ye kokokotia wo say ya boss ye ne no kwotranse na ye nkonkratem ye nko computer ne so every say ye nsam trofo ye nim de na ye ne kwotranse na ba bia lupo no ewo se obi na manipulative system no ye behu wobi na ashe sa system no se emmo papa yika eno so ye behu wobi afa akro no nto obi aso se adwuma wura wa sheda na de kro no ato ne so nemom kaye nkohwese system no akasa no enfonso machine no so a every say ye nim say machine can work 100% efficient enya mfonso na when they start computer no eyinipa dasani eno tino ke nyina ye kohwe ni ehwe se enfonso no firi hefa ni yensiesie ene ye koduru ya ene yante asem de ye bofotene me pese mekeka kompi ye bofotene ankasa bebai ai betrechire mu ansa na ire na wuram na ni bresem no woko ye die ne kosi ya ye de ache no ansa na ye che no no ne yawunti no ne yire ewufia ha snap ni kosua wofia ha asembesi o ya photo samfo ana je so yi nyoma free bag nim photo samfo okay bon to fama yen woko ye woni Malalee Adepa ene ne krachi a wohwe ne computer so no koshia ye no ede benesi ye mo ne tofa efisa asem we no adwua de besa ato aso hosi obema meda city na machieti fo ne ahwefo a sabre omohwe SOMPA TV na omo sentie SOMPA FM enwumre nyame nhyira wo mu nyina yo asam ne ba bedru SOMPA asempeni pa bedwa enim na yewura chief producer de asem ne maame semenya nhwemu na memfa mwipa emra eno kwasem ni na no dwade etwa mu ya ena mene abrante na obebo okwa edu no ekọ ni boss no ana ni penny adwumem ho ewadum Malalee Adepa madam Malalee enti ekoto madam yampa ono nso eyese ono ni mom de se basika sam ne emunkuntaya won hyeda enuru ho sa na mom no ne crash ya ono mom na ehwe sika sam ene emunkuntaya nyina so ma no nti ebenya abotre na watonsa frɛ no na waba na enatna sa adwada no na ya hwe nkrata atem edin kuntae ni nyina abeyeye no kwasem ne tena ho be sima duonum kodonhwere ba kwansa na ne krachen eba ti obedu ya na aye pese ya be hye sa dwumadie no ase no o kire se nkrata na ye bekom no ono ne de enye krado ndinka be ya nka yenyusu meme de no mum no kwaduboni na edi abreme no na yemfanya nkwintam se dabi because ye wonsem bi o ho amepese mebisa no tinka okuta ne dia na wayi ano wo ne krata no so ma me nso mekuta me dia na mekuta me nsem na wayi ano okay timi yense se ni ho dia ene ompe ekire na onkoboaboa no na onyane nyina na wato me nkra na me ne edi ehyiamu ti ede hye eye wukuada eye enra ewia prem to bre na yekodru ho na abodon kwa pa ho be sima duasan ekọ na duanan yekọ ye se adwumaru ano o meeting bi nti no enya maso e ma ye san dan ye ni bai ti na dai na ye de share ye se wia prem to bra kan no ye de nkuntae ne nyina be sha ase nti atiefo se mo hwa manimu a enkrata akese egu hei ene iPad ene niam akese ne nyina e wo mu a me nso ma ye me research ye pa se investigative journalist enti yekodru ho no na madam enyama medru ho no mti esan atwen be donhwere baako omse madam oba enti yete ho na ye hu se ampanantie bi eba
yɛhwɛ ya madam ne mema be mienu ana miensa eka ne ho omba ya tena se kama sɛ de ɛte afidie so ha yi a omba ya ɔsɛ nkrɔfoɔ no ɔmunie oh madam obi a yafrɛ ya de nneɛma nyinaa ba yɛ bɛnhwɛ mu de nkrɔfoɔ ne nie sɛsɛi na krache ba ko yi ne card sɛ ɔyɛ police officer o hwɛ card no so ai ɛne yɛhwɛ so a police officer a free central command maame abɛbɔ kɔ adu atia abrante na meka ne ho ne kɔɔyɛ no sɛ ɔdena fa kwan bi so a ɔnte ase nto da kɔda police for so ɔmnyɛ nhwɛ mu maame kyerɛ officer sɛ no kra saa sɛ maame ne de asɛm bi ato ne so na emu abrante de na kosɛm bɛda asompa no yɛne maame ne nyinaa de ahyia mu a yɛayɛ nhyɛyɛ sɛ ɛna wiɛ nke yɛ ba bɛtena ase na yɛ nkrata ne mu nhwehwɛ mu te yɛ na sɛ nhwɛ mu no ekoti abrante na yɛnka sɛ abrante na de asɛm de ba da yin nti ne yɛbedi ama no yɛde nokorɛ ɛbɛyɛ adwuma sansa sɛ mpa nipa de yɛde nokorɛ trodo ɛna yɛ adwuma na sɛ meka sɛ nie na yɛ lutu abrante no ɛdan no nso yɛ abansoro kɛseɛ ɛtoa so bɛyɛ miɛnsa ase nan kekra ɔmo bo nana no kwasɛm no obi amfa ne nsa nka ɔmo sɔ ne pɛnchi ɔmo ansɔ ne pɛnchi na sɛ de ɔmo si ne kɔɔyɛ no na ɛfɛ yie no kwasɛm bi na ɛfɛ yie pa sɛ binim sɛ adwuma bi a wɔ mu suahunu a sɛ unimu a unim bi ɛyɛ nsɛm kyerɛ kwan fa sɛ ndwom mu ɛyɛ nsɛm pi enti ampa yɛdi asɛm na ti kokodru ɔmo amutu no yɛdi asɛm na ti kɔ aposifo ɔmo hankɔfo no okay ti yɛdi asɛm na ti kɔ aposifo aso ɛyɛ yɛkoduru hɔ no na ɛsɛ maame adi kan kɔtwɛ ne statement ɛwɔ hɔ dada ɛna abrante nso kɔɛ no nso twɛ ne statement nti as investigative journalist no mebisa CID asɛm ne wɔ ne nsɛm say complainant as stating his statement ɛwɔ paper so suspect nso ma drafting his statement so what will be the next step I was yɛhwɛ animu yɛbɛ no ɔyɛ sɛ next step ne deɛ me call out for bail me ne yere no ɛde ma abrante no Emma investigator say sebi a hierarchy ono nso hye obi ase ti aba ni say ya obepɛ sɛ ono nso bɛbɔ ne pani amane na sɛ kwan da ho a conditions ɛwɔ ho no ɔmo de amae na sɛ ebetimi a na yɛ gina so ɛde abele no ɛne ɔmo wura ha no ɔmo wura afa de kosi ya ne sɛ abrante no ɔba ne sɛ obeki ne de handcuff egu ne nsa from CID officer no kekra ba beshim ɛno na yɛ di akyire ba sɛ yɛde ya kosɛm abɛto mo anim mo se mo pin mo kyaba na yɛde na akɔwie sei maame to aso company boko hu wɔm ɔmo se sɛ yɛbɛma ne bail a ɛbrɛ ɔmo twere abrante na no asɛm no ɔmo ka sɛ na dance die nkrata a ɔwɔ fa ntansa a adwumaruade abɔ no agye sɛ ɔde ma wɔm dabi ɛnam kyɛn sɛ o sɛ yɛka brɔfo kasa bi sɛ he who alleges must prove so sɛ complainant na bɛ issue menese ɔno no krata betumi adi na dance wɔ court no wɔna ne fama wɔ mo yɛnyɛ ne saa na complainant ne de na maame no akasa wɔ print bi ma abrante no de watumi print bi ama na me kyerɛ sɛ he who alleges must prove Inter complainant are making statement officially there. Or only the right person also provide that documents here. Authentic and factual evidence. Inti akasa na yese enya dia bill na dey ninsa ebeka. Inti om di niko shame. And am dey to CID nanim say na maame ne fa na adwuma no. O ma ne car a de share Frank and ensa. Say Frankie and ye na ko share aposifo akukumu yi. Nti saa car ne niam ewom no. Say ensi baby pa. Disanka ebayiwe peye dia. Enka omye escort Frank no. Enko car ne ho. Nanka ye mie car no. No mo stock sa nyoma no. Yen stock ni nyina officially. Ne kwaso a. Me ka menum nsem bia, om se complain be logic case no say eye sika asem ho asem na ode bae. Ka asem ni. Ese car no we. Car ne de. Ye na se niam nso won pass ye jasi ho a entwa yi. Che se we. Nti ade car no esan ekofie. Ani akofa ba bi pa de niam ne car ne nyina eden esi sabre. Na emom no na ye bisa se to SOMPA says will be the asem to obi so na se ye pebelia emra kwan so nka ekwan na ho ana enti ya me no ya me aba abrante ye da se man pompron ya me no ne nkrata no de ka mo de ma post for na ka mistake photocopy no ye wo abrante we betumi ne nkrata na ma wo mo ye court ene betumi abusa no ne nkrata no di na dance ye no na me de nkrata no ma mo na mo ko se ye hu bi pe okroma o Yahubi pe okroma
Ma me mo akwa ba. Empom te say. Frank amwa ye ode. Pacho oyemiku. Na anwumre wani hu hantwi de na yanyama asem ye di akire. Anwumre de boko. Mene mekunu neti na okoye adwuma wo. SOMPA FM. Eye maame Malalee ho. Okoye adwuma no. Enche na oye bi wo baabi dada e na obae. Ti okoye adwuma na enche 7 months. Enti na kakra yi e na omobo ne kwa adu se obae na obeka twa me se omo stock e no upon sika e wa abonten a obekwa akogege aba enka ho but omo stock e no omo hu sika 81,000 a eye debt e wo na accounts mu Ma me na wo ye adwuma wo he bacho me hairdresser na ukru church terms no wa no ne debt no ahwam debt no ye ka sa yintio e na o twa me se omo hu eye debt e wo na accounts mu sa sika 81,000 e wo na accounts mu enti wakan na msi na sika 81,000 de omo ye adwuma omo di 1 year kra no enti omo bo sa aka sika e ko 1 billion sika ye kra ye hu sa sika ne bida enti die be enti na omo be ka se waboka 81,000 no so o ne documents e kire se sa sika no eni ni ho na mso okay so o documents dey provide na ye fa medan man se de be dan mo ene ye ko ho enya asem keto che se enya asem keto ya kire de na be because you ene me snap nie because you am me snap enti wa woni masem ne ho bi e wa adwuma mu ho be start ya fra adwuma mu ho no wa woni masem ne ho bi be friend ana tum kramo be friend ana wo ko tum kramo be patran yentie be friend ana tum kramo ye wo emma wo friend dia na se wo bebo okay ana wo be ko ho okay wo be ko ho si atantri ni anya adwuma de ne obekọ nkranza be ko ho be ko nkranza ho e honko a enya honko a be san so frɛ inspector e hon so mesa akọ ena enya ebiom nso enya e honko a be san so e hon so inspector ne ye tachiman eti mesa akọ tachiman so mikuta mikosua mikuta me snap be free ha me mane na be ko ena bo chirewa mikuta yentie mikuta mikosua mikuta me snap men kan enya na nantoa me de na nantoa touch kwa kuto buase mikuta me snap kwakuso onye dai ye me asanti kosua mikuta me snap be free hanum say ya be ko e honom be ko ma so ne na me na because me ne kunu tie no wo kire me say se okwa no okwa ye adwuma ne ba the stock a wo ye nyina me nya ibet ama me hu oba yentie ha ne enkle ha said ye meko no ye yensi kwai dabi nemmom ada wo be kai se me ka kire o se uju kru dipa wonye masem efrisa ade ehsika eye masem ukru wonye masem enye nyoma bia na be ma ya wo be ka kire na yire wo fie etu uju kru dipa de a de wo ye no de obi antimi su kwai uju kru dipa bijinidi jundi sa ni ho bijinidi eni ne ho because oba na omusika no kwa osese a mene ni nyina na tenase otro ebi osiwe efi so ko start adwuma no from day one ni nyina otro ebi okwa me say we won try ma draw attention no atro mete wo no so te wo enti se sika sa wo no asem ne ba enso ma bisa no osi sika bia ni ho enti se ko ba ne sa de na je se Malalee Adepa Malalee Adepa umfanche wo mo omo wa adwuma mu ho wa wonim sika ne ho bie wa wo didi ni gu na accounts ma pese ye de hye no afia pa osifo wa wo beji sika bone se ye fa mekunu enko afiase e wa abra wonim sika no ho hye me ko enya se meko me kwa kasa me kwa anadwo ya me na me ko ho okay ani brese maba